sɛ na wutie me a sɛ me ma wo hu ade a wo Kristo so sɛ nyɛ mpaebɔ ne yɛde som nyame yɛde mpaebɔ gye ahoɔden ya wa honhom a wo bɔ mpaeɛ wo mu twam sɛ ya wa honhom bi wo no mu a wo bɔ mpaeɛ no wo twam na ya honam ani nneɛma a na wo hwe wa brabɔ no sɛ wo nyina yie a na mo honam no nneɛma otimi de dom sɛ ya wo bɛtena bɔne ni mu no waka sɛ nyame nkopɔ tie wo mpaebɔ a ɛma wadwen sakra na nam saa de so bɛma wo kra ayera honhom bi so timi ansa mpaebɔ ya wo so wo no sɛ wo yɛ kristoni na wo gina yie na wabɔ mpaeɛ na sɛ wo nsa aka bibi a na yɛ nyame anum asɛm a wodi so de bia me ka se wo bɔ mpaeɛ nne na nyame betie wa ɛyɛ no abrabɔ a wo yɛ dɛ wo bɔyɛ watimi atoto nneɛma yie de bia me ka se wiase yie die ne de ɛwɔ wa wo nsɛm ba na wo so kɔpɛ adwuma na wo yɛ na wo yɛ adwuma ne bi yɛ ne atua wo ka pa bɛfa so amana gye wo sika betimi akyerɛ wo daakye abrabɔ a betimi abɔ enye mpaebɔ mu na sika nya wo enye wiase ahonyade enti na Yesu bewu yɛ Yada Rade ase anopai eba atiri JTV so. Nyame onhyira obi biala wotie atiri JTV. Anopai wote menka Sofo Jehoshaphat. Owuso ansa dodo na afra me Sofo Champion. Ana me na wo bekasa no. Ne enuaba ohema Esther. Ana anopai ewo afidie isu a edi Nyankopɔ no masem ebebrew. Said the Biamika says, Sofo Champion, the or say a nipa okra be nyankwa. Na the baboa ama okra a nyankwa and a meka. Mekan swam in Kamajane, Meka de Chrono Eka. Say, ya, yena, a penocreno. Ebehun no creno na yetimi afaso. Na ya kran kwajena ye penoso, yensa etimiaka. Say, yes, you be san any monyam and I be with Fras as he Uncle Bashe. Kase asum Nyankopɔn so yakra ayera ye hu nokra no a ane wani da so ye hu nokra no a ibe kase ibe gu akɔ heaven so na akɔyɛ ndaada ade ama ye hu ne ye hu enti na kristofo bebre asum Nyankopɔn wo ahonyade fam enti ama eduru bebi na nkwaje na nkasa ne de to wo se na kristo ni o ya obekɔ heaven na kwese wagbo emusuo cause ono sofo a o preaching no ma ne sakra ye no e ma ne hu se Yakopon se for ade so ade nyina ebra na obesuo ono no obokwan to bebi a ekwan enni anenti eba sa na nipa no hu ne se well ne nsa ode so bibi mu a enye ye otare ana awai ohun no ho anu wo wiase abrabo enu mu no na se wo Nyankopon bi wo ha wo ho to no so a otimi bi ekwan to bebi ekwan na se de tworo no so ka di adanse se Nyankopon ono na sika na dwete eya ne dia e ma sa nipa no te sa ensam na ase wo ane okoso nyame ama ni sika na onye bi asifi atoka opeku na wabompa ya nyame ama ni bi to be wura asore ni mo no de ehia ne kase a opeso no wo ya ankasa na ono hu ni se ampa ono usum nyame ye mpaebo se oti dem asore dem ho no wo bie na no aka kire nyame se urade bi pese na ohwe ni mu se ade ne be de ebeba teno na mani pia ohu ni se eno na man ye Kristo ni na emomo no oni mu se sa wa no kra no a wo be bi ade bobo mpa ya nyame betie no wa na mo a wo se wo ye de utu Debi ana me ka asem bi na na me pese ye fa ya adwene nkoso Ghana ha nso ade wo ha pa o we de menya no rough estimate ye will be 2000 churches rough estimate abo but me de me ye no rough 2000 and Nigeria so sorry ho papa onso ye mo 2000 Abidjan sorry ho and I want to ask to the whole world bi enkuro ma akomienu bi na bi ameka se bi a asole eni ho to the enfa America France Canada Emra London Emra Italy afa embassy Africa countries ne so yemfa Ghana yemfa ye humura mu bi yemfa za asole bi a nipa 50 ne wo Odi me come de basa me de ka asam na
Odo wa dwene si nyame som so yie na wo hu de wo ya ba mu wo se na wu okra be nyankwa na wo nya hu ye no so no afa wo ne da so se nyame be bie kwan bi amawa wo hu de etie sa so da bia nipa be 50 na wo hu na hwe countries amebo ya de be wura Africa ha ya na ya soli ye wo tie mi obi adika bompa ya wie unso afa na bia wo be bompa ye obi su nya moy ba wonim odo odi ane sha du tama wo be bompa ye urade mi hrew me da wase ahwe me so emra mi ko imi antoma ade urade afin ko wie ma menya kunu urade mi so afin ko wie menya skansi fie empa ya wabo busa wo se wo start se wo boss amba ye ni pado do da wasafo ni mu nyina ye bompa ye no to so se busa wo odi busa wo bompa ye no to so se ti Nyankop ba so akere se omo mu bedi na chi do so no obi a wone ha wone na mane a ode beto onu Nyankop anim na nyame pese wonye obey on a wose nyame ye mo nti no obi ampa ebo nyina ane wo anu ye ane wo embese Christopher wati ase no oh okay ampa ebo bi a woti asase susu a wo bobia de opese nyame nyama wo bia anu ye ye dai ewa the book of Ephesians tieni ye anu ye wo tworo ni mu ba wo nim ne sa etu wo nim sa woni nyame be kasa dialect na watena wo membre bi wayi wano na wo se watie da bi wodi ka tie aka na mo wa wo betu na ma bible na ye dai adadi am wo se nyame wa ye dai watie tie mi ye pa ane sai Nyankopon ehu ne saa no a wodi twere yi ba ye na me mo wo hu se umpa abo bi abebo bi ya no de twere na yi ano ya fa se wakobo pa se Awurade ma wonyini nche won hwe wo so mo ho ban yanko Proverbs 3 verse 1 ne hwe ade bi ho pa se wote niam bi ase na ma wodi nyame anu masama ya dwuma mo rather than se odi ade a wo se wutu na mo ma won saka odi ko ye mpaibo okay ya ma Kristofo enwo kiro mo nyame sum na be wi ase nyame kopon som no be ye kwa ade ama mo wo wie ye brem no na mpese me dan na di okay ti na ma me ka sa ase bo yi se niam bi wo ho a enye mpaibo ya na montuo na montuo ni mu no ane edi nya ye kra nkwa enye mpaibo na mpaibo de o ye Kristo ni na ka obetra se o bo mpaya na ka honhom konkron na ka wo sere na honhom na ababoa wo ahoden mu ama watime de asem no aye adwuma okay etiko Proverbs 3 verse 1 going ye kenka o mebusam etremiensa yimo ye baako atifia so so Nyankopon hu suro ni nyansa mu mfaso tieni etrasem lankasa na woni nkyerase o Nyankopon mu suro na kyerese Nyankopon wo hoyi ha hu ebe hu se owo ho na obetimi ahye am ya yeye eno no mayen tibi ya ade ya ewiase ade mfaso ye de ebre ye asem na etrasem no asekyere na machero ya ka se suro a ade a ewo ho a wo hu de ebe ye wo na nso ugidi to so bo no se misuro saman wana hu saman da but wo suro se saman ba che ade na ho ba de se na ade na ba ye no wo huni ojidi se betima ni bibi te se wa wura fie bi na krama da ho krama na da ho so obeka so won ka wo hunu but ojidi se krama na betima aye dai aka wa mana yi eti yan hwa eti se wo ba jame mu a na oba hu se nyame wo ho a obetima aye odo wato bu nsam jema mo na aye ya afa de wo ye bi abahwa se ade mfaso ba ye dai e ba bre ho eti yan goy meba ma wo re mfiri memra tiani ye ade asem no nyame kan se meba e ma wo re mfiri memra ma wo re mfiri memra nsam because amra nsam asudie ena gina wo se yasum Nyankopon
na mra wo se wo di so kire se wo sum Nyankopon no owura fia na so mba na wo ka ho asem aha na ma wakoma ni memra nsem so ana Kristo ni bi sori a ade adakoma edi soa ne se obenye sika si fie daache obetimi atoka abaso ni bi obenye kurupa awale obenye yerepa awale anu ana nzania ma no a kwa obefa so obenye sika ana nakoma ye dey edi akire but Nyankopon se wo so mo no na obeso wo mu se bi wo ho obetima ye obibi amana ye ya hwese de obeye bia ebebra wo mfaso eti se ka wo de wakoma bedi bibi achi a o se ne mra nsem ne mum na fade ana fa na wakoma ye dey edi akire aha efiri se nyinche enkwan fie ni asumdue na ode beka wo antitie o ana Christopher bi na ibre nim se wo ni wusi fie wi awaso mbajo se efiri hawaji o to ka awaso mbajo nkofro tro na ebi ma ya na wo gina ne nsu to ana eboro mebua obi a pese baye ntimi nya dai anwe no pese me kire wade o na wo kenka sa program tene be so na kire o se ko bombaye ese asam ne sudie nyame mra nsem a ode wakoma bedi so ade be ma efie kura da wo pese wusi no onsa be ye dai ebeka ka na pese wo to no onsa beka na wasum onsa beka wie wasum be ye dai sase so biem wose de sa kan biem me ba ma wo re free me mra ma wo re free Nyankopon no masam aha na ma wakoma ni me mra nsem so ba wakoma nyina ni Nyankopon no masam so efiri se nyinkyere efiri se anu na Christopher bebre suro wuo ni ti ya ne ya sofo bompa ya mama anaju miti ososo obewuo wa aso ani ama Christopher ye nyina so me ewu ntam obi ye Kristo ni oboro de bia okwaka o se Bible se me nom so me anya dan me why no ewuo na wu suro no a oti o ya ba ka se sofo emompa ya ma obekọ hospital sa doctor hwe ma wo nto no ensa na de sa de ne ye dai eba ensa na di wuo na wu suro no ani to yare a okọ hospital no o ka se doctor bompa ya ma no ayo sofo mompa ya ma no ensa na wo no mo na ese wo ye mu niama ese wa bro ese wo kidin ama wa wuntam anso Christopher anwene sa asem we hu o mom ya bompa ya urade ma me nyini nche bonsam opeso ya me tumi bia beso le tia me don pese me nyina che de sama ne ma we urade nya sa mpa ya no ne ma nyini pa nyini che okay ne mom Nyankopon no ma asema obedi so wase emma wo nyini nche won kwan fie yes nyame dia ma wo say 100 o ye 90 o utimi wu premature this all your Christian ni na wu premature something wrong somewhere ani asumdue na ode beka wo ani asumdue na wo pe no oba se wasumdue wo no enyame anu asem so die etira me ka kira wo se ye mpaibo ade ye bo ma de ye pe ye nsa ka de a ade ehunu se wo wa chiri because di padodo e bo mpa ye no wo la no kiu na wo di so no kura no wonim se ne wo to so ye dai efa but also abamabu so abompa ya nyame nya dai ontie na kiu a wo bompa ye wo kiu no wonim se wo to so na manai se wo to so 3 million se 4.5 wonim o se o ti ase wasa ka ya na ode muna asam ne ya dai eyi adwuma ka omu aye beba na ne kire ya ama wo hu se sa Nyankopon obi ampa ibo wayi ano dada samebu amonka Kristo ni bia pese wonyini ya dai eche pa na pese wonyini chei na uye Kristo ni su na dwama bia hu awoboi nya esi ne beku ntam ogbofo obi kuru miye modia ogbofo obi yire miye hwi ase de nguso na se de wa brown sanity uye Kristo ni na de krono na awoboi nkontopo na wu twai nipa wo de ka wo se wutua
se me di ama wo ure na afie o ka dia se me di ama wo na onu so di agina wo na wu na be wunjam le bo mo ya ye na Nyankopon uma wa wo se Nyankopon se yan ka nokure enti wo fa de sika ma no no a wo so di ama no no na ba se wunyini che no wo ba nyina che ha na asem no tebe ma wadwene wo ye Kristo ni ame ma wo hunu de wo ya e ba mo wo se wo sum Nyankopon benyame obayi wo busade aye dai ama abusade no na asem so die e de wo busade aye dai e ba ebi a be kan se obi nti ase se nya nyame no asem so na wo bedi a wo Bible ntimi nya adwuma ana ade aba akọ so wo hye so ne se empa ebo aye boy ya wa wo mu a wo bo mpa ye o mu twam sa ya wo bi ho no mu a wo bo mpa ye no wo twam na ya honam ani ne ma na wo hwe wa bra bo no se wo nyina yi a na mo honam no ne ma otimi de domo sa ya wo batena boni ni mu no aka se nyame kopɔ tie wo mpa ebo a emma wa dwen sakra na nam sa de so ba ma wo kra ayera wo bi so timi ansa mpa ebo de wo so wo no wow etu dia so ba gia dia ye ko Yeremia 7 verse 8 wona me kan sem bi wo hon kire Yeremia 7:8 going ebi mu tia niam bi ase tiama Kristo so na ye dene Yeremia 7 kan free 8 ye kan wo Jeremia hama no eti ye nso ni mu e wo twe wo ka etifi ase na o se ani ani nyamesom tia ni ye wo so mo nyame na ya ni ani nipa ni so na wo pase ye wo se wo ye nyamesom ni na momomra nsam ne de anya de a wo de ye adwuma nipa ni so de wo so ko so ni kwasi ada bia nipa ni so mi wo se wo bomba ya 3 hours 4 hours nipa ni so wo afode mi wo se ampa ya ka se bo afode a wo yi kase but na nyame no masem a odi so a e ma nyame hu se wo som no no de o de atu ba bi to se aniani nyam mesom aha o se hwe mo de mo ho to atro nsem a e ma hwe ne so a Christopher bebre adobo wato atro sem a anya ma hwe nkonto posem uti adwamamu aso ne ya hye wo nkom se Nyankopon se men kan kira wo se wo besi fie miensa ansa na wo Ruade se men kan kira wo se obi befo akwa abrochire unnim ne da uti nsanu mu kro no mu sisi wonua wa ya aka na wakwa aso de fie ni ye di Nyankopon di e hye wo nkom se Ruade se wo be hira wo atoro se mu a anya mahwe aha mo bokro no edi ewu tie ni ye o ba bokro no u bedi ewu asa aha no yen kire mu okay aha de ga se kro no a ana obi ebre adwene kire o mo se obi ade da ho no wafa de se wahwa ahwa no wafa na ya hu eno gwa ne kro no dabi so wo koji wo bisika se ma me bosia me de be ma wo kina ana na de kye ana abosome na nipa ne de maw na da ne duru na wonya sika ne bi ha na obeda wo ka ne wanfa ama na wabɔ no kro no wabɔ no kro no frisa no ana ho no wodim sɛ de sika na da ho no sɛ ba sɛ wo kɔfa no wa hu a obetuma me police ayi de akyew betuma pa akrɔfo me aboa ayi de aku to wa wadwene sɛ wo kɔ no hɔ akɔhwɛ bra woni hɔ no akɔhwɛ ne sika wo kɔ no sɛ wo kɔgye ade so ɔno ade ma wo de a ande wo wiai sɛ de won tumi ka sɛ wo wiai ne sika ana won ti ase na ma wo de ama wo wiai no anya adwene bi sɛ wo ntua no korɔ no pɛsɛ me ka no korɔ kyerɛ wo ti korɔ no no anya da ho nko na wo wiai ade a wakoto no 1 cedi a etimi gi 2 cedis ana 150 pesos ana 15 cedis ana 1 cedi 50 pesos oto no 1 cedi a
Ultimately, give 2 cities. Ultimately, give 1 city, be a 50 pesos. Now, the partner buy. Now, what is what I say? Now, go on 50 Ghana. Now, once rent is one of this Canada, I'm on watch here. Abocrono. Sadi ama wani mu nyina wiya Kristofo. Konim se otoade na wabobbo na nipa na ade atua. Wa abra wankasa no kwafa ne ma no. Wo sese ye no, wo hu so de ba ko bi agi 2 series a, wo fa so ye den. Eye sei. But the nipa no ba wo mo no 2 series. Wo bo 50 Ghana. O ka set so aso ke ye wanti. Fa 450 ye den. Abra. O se nya hwe me mo 40 Ghana, o se aza me customer no. Fa ma me. Na wa robo no. Ba wo ba tell am obi kwatwetwe oku obi a. O so ne the principal chi na yan ku ni bi. Ta na Bible say me mu atai. Na tembo na ade bebu ni a. Eno a na ede be de ede bebu. Pa cha woti ase pa. Eti wo se wo ba koso akokoro no na wadi awu. Ada wudi no so me ka no kura na a kire wo. Anya se ka ngwa na ade wo obi a kire se wadi na wo. So no obi wa adwuma mu. What you try to pan in 19? Near ye never adwuma ni mu. Wa kwatena fie. Ya wudie kese. E san se so kwano kwadwene ho se adwuma yi madidie. Meye de wo wi ase amebaye. Ofa do no no mu a. Onwi. Ana am na wu. To se se suntu ade beba. Adam le so. To ya Kristonia. Woni bi wa bobo so a. Se de hala hu ni se ayetra no. Aya na nya tra sa. Wa mumu kunta. Why you buy us one way? Na ne de wunya bi. But na the other side no. Oh yeah. We are affected. To so baba ko so de ewu. Asaya wa. Abokro no. Ana bebre fo mo yire mo chi o. Aso mo ya Kristofo. Bebre fo mo yire mo chi. Aso mo ya Kristofo. Bebre ji awale e. Ah. Asamesi ye ni kwasa ka awale ja ye dai. Eba boni bia ne kunu bi ye e wo se ko de che no no ne tena wo se awalefo boni bia ne yire ye e wo se wo de che no no mo tena se awalefo no wo gina boni ne so e de gya wo ba no wa bra nya adwaman mo wa bra nya wudie nsam ne nyina ne se wo ne tena se gu wo se be ma ne oba ne nsima no anya dai wansi ti wo nwale ne biom o ma ne ska so no aduane wa anoa ti wo nwale ne biom President, what take us here? And you guys what take us here? A jai. As you see, Christopher. But some man who dear what if you are born paya? Umpire, no one is a year, Juma. Now, soon as young go Tina Mammy Mouse out with this. So, because what a chrono, a dear, I say, I want here. I can't tell who. I can order because I want to see with Nyankop. They come papa night. Need our Bible no more. Ya ba kire ah wonni mu na Kristo ni na kasa na do nyame me kan papa nan me kan papa frada me kan machi ngoma me hunu da me do nyame me do soro me do asase bokọ nsam jim so ba ko so ye ya sa ne ma we atre nyame fie akose aduhwam ama ba anda bebre Jesus the present ye rituals bosom sam ana nabi mo Kristosu mu na so omo ye asifu se nyame no mkopon no mo ye de omo so mu no aha akodi anyame foforo a muni won achi ana Kristofo bebre ti sa Bible ho ani aduru Bible anu aduru nyame foforo a woni mu wo na wo kɔ ne ya hye wo nkom ne ya mo nkwa nkire yesi kosua kokko kosua tuntum kosua kodi yewuo pasa be ga chọ bu se ni nya ya busum samo ba wo sa wo ko no so ye Kristoni o ba wo ni mu se nyame won ti sa kosua kokko ni mu kosua tuntum ni mu kosua kodi yewuo woni perfume maifuo nku nya ne na nyame ade ya ne niama ma wo kra ye dai enya nkwa se ansa na mabegina manim fe na mo ye ya sa niama ni nyina wi a afei niama na ye ya ama mo no honam fa mo no no aba Nyankopon bi fie o ze wagya wo wasori ya wo sum Nyankopon ho akọ chinchiri aye ya sa abrabo we ni mu nyina na niama wo ba nyame bi fie a wo babu saaye na nya Nyankopon na di ama wo no afei wo ba be di ho adanse e wo nyame fie to se de
afa mo abegyina manim efie ya ode midin atoso yi mu afa Nyankopon so de na makase na yakase wayi ye na firi mu wayi ya firi ha ne ye mane pa boy Awurade aye dai watie ama yakoso aye echiwade yi nyina ana enti wotie adwaman mu a na wo bo mpa ye se wo peba na onya bi asofo bi ye se so ba wo age so bereki ade bi wo sunsun fam na sa de age so de ne bema o de fa de bema ho na o de atuawo na mekwan na bia ma wo na ye dai aba na aba oye sa de na wonyem ye no awowo ye no abegyina wo se Nyankopon ama wo fafuro bosome nkono wow wa ba itu beda na se ti sa na yam so minti atie ti achiwade yi nyina ti sa de obekoso a because so for timi atuawo ode ayi aduro no ode ma wo kwankere no kwankere ye ne ba ma ho no ode batuawo ama wa wo de a sa de opa ba to so mienu so a wo so ko no sa atuawo to ba wunum no ne atuawo num so for de ne ba ma atuawo num ni nyina so abede nya ase o se Awurade aye dai wa ye bia ma ai te ya me so muni ene no na ko so adansidi a ohwe ono anabra ba watimu a na so so abo mpaye amanyame ati amano a ono agira kura do twa no husuru no to si ye be ko so aye sa niam we abegyina nyame fie aka se Nyankopon aye dai wayi ya firim ni akoso atira bone ni mu aha adwitwafo etu na efie a ode midin atoso yi ayemu aniso ana afie wati ase fie de midin atoso aha menso hwe mahunu Nyankopon so aye dai wahunu Awurade asem ni eti pasa wo bi kira wo se empire bebrebo amobo no emu aye bi firi ba no ye ni nyina na ye Nyankopon na ansa tie ni ye pa na me pasa me kira wade bi na ma wo hu nkwaje be bi a wo de nam na nkwaje se wo de wiase niam na esum Nyankopon eni nti wo de mpa ye wano na ne Nyankopon be communicate sa dabi eye nyame ne mara nsam so di ene enam so di nya de ye pe efiri ne ho ti na me se bible bi a wo bo bia ye di kan yi wano ti na me ma wo kan Proverbs chapter 3:1 going amo wo se wo panyini cha de mra ne ba chechire ko ti sa si hobiem aye Kristo ni na wo tie me a wo ho sania Nyankopon ne somneti na ma wahu watimi atoto niam yie ade bia me ka se wiase yie die ne de e wo wa wo nsem wa na wo so kopa adwuma na wo ye na onya adwuma ne bi ye ne atua wo ka ko abefa so amenage wusika ebetima akere wo daache abraba obetimi abo enye mpa ibom na sika nya wo meba ma wo re mfi memra ma wo re mfi Nyankopon nu masam na ma wakoma ni memra nsem eso ma wakoma nyina ni Nyankopon bra nsem ne so efise nyinkire hono na nyinkire ne to bo ba ye Awurade ma wo nyinkire no aya asam no so die ene be mo nyina che enkwan fie ni asomdue yes anyame di ama wo se 70 years or 80 years no aya asam na wo di so no ene be mo nya sa years no ni asomdue ane di ai wasom ba dwo ene Christopher bebre asom nyo wo mo esa se wanya sika no kwa fa so nya sika no afi woda kora wanya dai wonna wode asode akata nani akodwo humanity anya sika sifie abani pa nyina hu ni se wo ye Kristo ni wanya sika but edu anadwo afie ho ntimi na ano na ya asomdue nyame adu ma asem kwa na wodi so na de asem bi adwuma no wansisi wunua na wo ye adwuma na obusumi akatua ena wo boa no na ade bi sifie wodi bi toka wodi bi hwa wo ma wodi bi tu ama school fees a wo da obeye dai beda ena nipa bebre aya dabo ena omne nam wiase ni nyina ne se sika no a omanya no emre da ho ne se ada wo beda no obewu
Musa dabo so da obegu. Dabo na. Dabo. Oso da obede. Obegu. To no ya bo no wona ada. Na de nipa o de wa aka no kore. Ene bi mu ho no mu a nsuo pan kan mu ni padua. Ada nsuo beta babo no wawu sika de de ama no. Ti na dwale anyina ye nanim. Ohuru nanim pim na bodwe asa etra no kom fire. Enye Jimmy. Aso e Kristo ni. Saade ni tisukura so ma Kristo sumu. Cause onya 90 years na ye den. Onya 70 years na ye den. Aso duru so sika de ba. Na afi duru tam ye de ama no obewuo dia. Afi de do opesofo a wa ben obebreki wuo no. Utiri so no wa pampa so. Ewuo na wusuro no se bebreki a enyame anu masem. Asudie na bebreki sa nkwase ewuo no a ya de obewuo. Me ma wahunu de wo ho na ye Kristo ni a do ho ayede atoso ti se na wu tie Sofo Champion nyame asem kakra me de ma wani nyame asem so die ena yi yempo aibo ano for Proverbs 28 verse 9 Proverbs 28 verse 9 na wo cha nyame asem anopa yi aka jo se atiri TV de e ba ye preaching ya mo hu ne ma bia no so na mo wati mo nyame sum je wo ye de wo bade a ene de ye teachings ene de ye ba bam ye kwa akiri ti se wo tie ye ha nse bo no out ne ha ye beto no ye bo ase ya sa ba bam o je wo ti se subscribe wa tiri je TV a but more than so be subscribe JOA TV GH Apostle Josephat me sa so ho e Kenya me asem ti se na wo tie me a pese me ma wo hu ade a wo Kristo sum sanya mpaibo ne de sum nyame ya de mpaibo je ahoden na ahoden na ba yeso me yetimi ne di asem no a ye di so akyase yeso nyame ne so ne nyame na masem na ye di so no so at my day yakoma ye de epe ye kan wo mebusem ho itire dwonu nwotwe no 28 verse 9 verse 9 etifi asem e ho no se ehira ne no me tie ne ehira ne no me yakase no me a yama kwan sa adebone ye de emra wo so yakase ehira so a adebone ba so no nyame ye de ehira ne no me ehira se kire no adebone ba so no nyame ye de afiri so de se ehira wo na adebone e da wo so a wo batimi akase nyame ehira wo adebon sam jama nka wo obekọ na nso nam nyame asam so a udie ni nti wafiri bon sam jama wo obekọ na to kase you are blessed ko ye Yesu Kristo le be wu ye no de nanum asam ba ye se ye we na bra me nkyanya ka wo ni ahema bia mu ya dai enko ti se atimi di asam na ba na watimi agi asam na di na di asam na ya adwuma wona wo ye bless enhira anya manya sika enhira anya mawie university enhira anya masifie mienza masifie num ye wo ye die nko ene ye wo enhira nko ye die de obi ya bosomfo timi di ni fie ba ya nan obi so ti nyame sum ne lad be kura ye twam tini nka ye die ne ye nhira de a ka ye ne asosum Nyankop atwitwe ye light mu no ka ye mu no ne ye de ye di asa ka ye nyina ye timi ko abosomsum nim na ka fie ne cash no yesu ye nyinya bie hallelujah ti pese me kiro se no me ne nhira ti wo ti wo na wo ye nipa wu abekọ bonsam gemu a no me kese ana hunti enti ya hwe de Bible ne kan mebusem ho na ekire dwonu nwotwe ne yimu a eye enkono no o se de oyi na sufri emratie hu no ne mpaibo mpo ye achiwade afiwate ase to wa wo ti adwaman mu a ye hye wo nkom wa bo ma achi a ye hye wo nkom wo mbran ya miensa be ma wa fa ma miensa sofo ti sofo na ase a wo hye wo nkom o bo mpa ye bo wo nsam odum sa ye achiwade empa ne nko ba bia na sa wuti we num na se empa ye na wo bo no wo hu ne sa ampa aye adwuma o pasa wo ka kire me se eyurade na atie enye nyame na atie de wati wo mpa bo no pese wo rimani bone na wotim no na hye wo nguran hye wo bo mpa ye Nyankopon ye de otie na mo akoso atra bone mu na wo kra yira akogem ti na ma ho bone wo so tie mpa bo
sɛ woyɛ kristoni na wogyina yie na wabɔ mpaeɛ na sɛ ɔnsa aka biribi a na yɛ nyame anum asɛm a wodi so nti da bia meka sɛ wobɔ mpaeɛ nnɛ na nyame bɛtie wa ɛyɛ nnoro abrabɔ a woyɛ dɛn wobɔɔyɛ nti bi yɛ christian ɛntena hɔ na mmubu nyame asɛm mfefa so nyɛ deɛ wopɛ na wakɔ gyina baabi sɛ mabɔ mpaeɛ Nyankopɔn ayɛ ama wobɛwu ɔbɔne mu Nyankopɔn tie mpaebɔ wabra wotie bɔne mu so anɔpɛ wotie mi a Sofo Champion deɛ meka kyerɛ wo ni ma wadwene kɔ nyame asɛm so die na bɔ mpaeɛ srɛ wo nkonkron ti bi fɛ di asɛm no so na nyame ama wo deɛ wo akoma yɛ dɛ ɛpɛ na mmom nyɛ sɛ wobɛtena hɔ na wo ni Nyankopɔn nom asɛm so na nso wo kuada wote mpaebɔ ase efiada wote mpaebɔ ase adwada wote mpaebɔ ase na afɔdeɛ na wobɔ handkerchief na wotɔ kosua kɔkɔɔ na wotɔ kosua tuntum na wobɔ kosua kɔdi awuo money perfume nsra nya ne som no nkɔyera wo kra enye wiase ahonyadeɛ nti na Yesu bɛwuyɛ sɛ ne wotie mi a menka sɛ mmɔbra wɔ abra wo asase yi so na mmom sɛ ɔde wiase nneɛma bɛsi wo ni so na ade awuro nyamesum na no ho mpaeɛ na abɛbɔ deɛ yɛbɛtumi ama wo kra yɛ dɛn ayera Awurade nhyira wo ɔnom ɔnyɛ wo kɛse ɔde dɔba Yesu Kristo din mu nti amen